Yansore Radiano Pay, Yansore Radiano Pay. We are one. Jesus. We are one. Mirase. We are Yami Otufwe. Yes. We are Yami Wangwa. Jesus. Oh, when you were ready. Yes, Lord. Missy, we are Yami Kessia. We are Yami Otufwe. We are Yami Wangwa. Jesus. Oh, when you were ready. We are Otufwe. Otufwe Nyamie. Otufwe ni u. Anopa mama udis wachira maino. Amasanyi na be unu se. Yes. Uya wobobire mu Nyamie. Wasi ade yo Nyamini wo. So sanyo ne mame. Ono ana wadi wo sukuni. Asama do safwan sukrano. Yes, Lord. Tete botanya mene noa. Me chenwa me pasharade. Me rawo satiani wo nyuma noa. Yes. Osra ne instruma wasiesie no. Me sie erade. Why cry no ane uso. Ukasa mapum from my head. Yes. Osroni asasi tumina sheni so. Okata preku nyamini waya. Mebo udi achira mayo. Mesi mama udi so achira mayo. So sanyo ne mame. Amasanyi na be unu se. Uya wo bobire mu nyamene wa. Wasi ade yo nyamini wo. Ono na wadi wo sunkuni mu wa. Yes. Sama do safwa sukrano. Tete botanya mene noa. Me chenwa me pasharade. Me rawo satiani wo nyuma noa ya. Wasane ne instruma wasiesia. Me sie erade. Wa kwa no ne uso. Ukasa mapu from my head. Osroni asasi tumi na shani so. Okasa preku nyamini wa. Member udi achira mayo. Sano nyumano. Nina radi ya mwa dansi ese. Obadi ya nyamene wampawai. Koto genyi na kutuo. Tetrameni na bebe mwakase. Uyo nyami kokroko. Obisano no obisano. Ono na wabadi ya nyina frisro. Adi ya nyina shana sewai. Adi ya nyina daneni motufu eche ye kasa prekuwa. Nya wadene wanono. Tumi nyina ene wanwe radia. Aivu kro shana sewai. Odasani kro shana se. Maget mi krami shana se. Una wabadi ya nyina frisre. Obisa weradia aya obisa wo. Misi wakatama sone no wai. Wone aya. Wabadi baba nyamia wabadi baba ya. Obisa weradia minyamie obisa wo. Misi obisa na. Obisa no. Ono na wabadi nyina frisre wai. Adi nyina shana se wai. Adi nyina danani motufu eje ye kata prekwa ya. Meseni awadene wono. Tumi nyina ne wonu erade. Ayevo gro shana se. Odasani gro shana se. Maget mi krami shana se. Una wabadi nyina frisre. Obisa werade. Obisa wo. Mesi wakatama sono no.
Ebo me mama ni so me kwasha no ayaya onyame egwama no ayeye okumo no yudama busia ko mujata no afe David ya hinyine munyina no nia wadi kunim no washa tarewu na ne night say yawa na nanim strength say woja shama ni twinwi ti say woja wonyi fita ebenya mi bani na le uya wenwese oyina yebe wayo na yebe ma usoda mese wa granoti sawo obiani oh wa granoti sawo nyame obiarani oh wa granoti sanu obiani oh oyina yebe wayo yebe ma usoda anopa me hwera de se what na inwan so I want fe bi wai na ni twinwi ti se sutrema ne night sa you want fe bi wai wakasa ya ti sa so bebre na no masami ya si kanu fenu ai abofo bebre jejna ni chai na ye ti amuchira ye isa okron yin we radie me se wakron yin we radie okron yin we radie me dia me hu na radie se what na hinwan so I want fe bi wai na ni twinwi ti se sutrema ne night sa you want fe bi wai okasa ti say so bebre na no masem yesi kanu fenu ai abofo bebre jejna ni chai na ye itia mu chira ye isa okronkron yine we rati ya to sa okronkron yine we rati okronkron Missy is the light of the world, the resurrection and life. He's the resurrection for the simple and the rest for the worry. He's such a wonderful man. He called us to be his friend and to commune with him, to partake of his strength. And we will love you, we will love you, we will love you, we will love you. Oh, no, we are singing, I know. Oh, sorry, I need a quano. Yes, see a quama, ya de boya for. Oh, ya won't make my 1 hour bringing a southern for one fui. What's in it, Sunday, Frey and say, Yamra Medidi, I want to put on so. What's the magic? Now, what did it be? Madonna. And in here, I say he's the light of the world, resurrection and life. He's salvation for the sinful and the rest for the worry. He's such a wonderful man. He called us to be his friends and to commune with him, to partake of his strength. And we will love you, we will love you, we will adore you, we will honor
boya fua. Oya womi ma wana wa brenina. Sada fua wa fuya. Watele sa di freye se. Yamro medidi ya wani kono so. Wase ya meji. Na wadini bieti medano. Medana no pa. Medana ria. Every day, every night, every hour, every minute. Medana Monday, Tuesday, Wednesday. Medana me de make it round. And in the one me munina. I no pay medana me de make it round. Medana no pa medana ria. Medana me de make it round. And in the one me munina. It's Emane Hame, and Brempa Mani, Remane Kame so. Then Yami Wama find ye. Adiana Berry, Monsieur Brempa, Brema Manina. Abrabo without Jimmy Mamubia and Shamisudo. And Brembremo, Mimano Hame, and Brema Manina, Mimane Shamiso, Yami Wama find ye. Adiana. Only I go swam yam seen so at your mamma. Minister Baby will be an area so I shrapa and as I get to aha I SOMPA 93.1. Our salvation and was Guswa. Utian Bomaria Soba joining live on Facebook. SOMPA 93.1. I'm making kind of comment in the Kaka. Our Facebook my name on Fay. Apostle Dr. Elvis or say Emetnase na onfa eradia semno emfa enso emremo baby bia wo bia ene anopei minia kumsen o my best TV MCR kumsen yankopon sha me hu comment no e wo Facebook man mo sa enso so ana eye Rafa adubiamfi ono say more fire Elvis or say enso me hu ayo comment no e wo ha comment no doso Nana Kusi Michael was a powerful worship. God bless you, Gideon Tay. God bless you, Gideon Yankopo worship. Enye Asanketu Akra. Sa Ensusu Anna Pizarro class Baba. Pizarro Yankopo worship and Anope will be atum Infana Ute Jumediano. Pizarro Yankopo worship. Nana Kusi Michael was a good God bless you, my dear, keep it up. Okay, Nana Kusi Yankopo worship. I think Nana Kusi a precise FM. Nana Kusi precise FM. Kusi Yankopo worship enye Asanketu Akra. Busia time on us Apostle Dr. Elvis say Eje Eradia Seminole and so Eddie Bro Baby Bia will be at Bomodia so by joining here. Still ha SOMPA 93.1. Jesus. Siesi mi, minya mi siesi mi. Yaba SOMPA 93.1. Ukru siesi mi aradi. Mami nyabula ubetumia samusio ama wana suko. Mami nyabula ubetumia samusio ama wana suko diwo. Siesi mi already. Siesi mi shamima. Ukru siesi mi nyamiye. Mami nyabura. Ubetumia samusio. Ama wana suko diwo. Right. Right, Abusia for Samuel Makwaba once again. Checking out the time, 34 minutes outside of 7. Still higher SOMPA 93.1. Our salvation. And at Yuguswaya de Ebremono. Jumadi Boa Kwam Kwasiada Wayne Kwasiada Bia Rabono Panon Son Kwapemsen or Chi Ebebo. Half ya Pejamuna, Jumadi and Kaini Nababa Twaso Eddie Amamo. Apostle Dr. Elvis say Antina say for the Radia Seminole Eddie Ebremo and Anope Enyas and Ketuakra.
Maminya bura enche yebeko apostle enche na afei yamana kwa ba kwan sonko so amawana suko. That should be your prayer. Yes, me. Alabalata. Minyami, yes, me. Alrighty. Yes, me. I'm in company for Enchana Femi Momuna Kwaba once again. I feel young Ferradia Semino and from Reti for Niashafuni. I said, we'll celebrate 2 birthday now per year. We'll be to media WhatsApp 0556 293 795 0556 293 795 0556 293 795. Now, the WhatsApp message, Eddie Afaho, Eddie Amaye. Apostle, good morning. Good morning, Key. Maybe I will call you. Yamia Dumokonase. Yanko Pado Mehon Pa. Minister Ben Praise, good morning once again. Good morning, sir. Mr. Raphael, good morning. Good morning, boss. Kasanon Kwana and Nijuno. Get to focus about Papa Branson. You're very radiation. The radiation, but remember a prophet Abompa. Okay, Prophet Omega. Omega. Also, so in Yankopo, Yadawasi, Yamauso. Ija Subia Biti Asemi Mogura Suimu, Nemfa, and Sacharaye, Emrefi. Ura se umwani munyam, ewe ne, jumadimu, eweja, obanon kukudimu. Amen. Amen. Yamisha prophet, Yamisha prophet. Ede radiasi, meti for ne, mahia for nina Yamisha mo. And then so Yankopon de Yankwa Cheminu no dia, a casas danka Yami. Yamisha will be and so support to kind of experience. And then obi or buy any the one team Yamisha. And check a say coma a soon for Nina Yaminaye Information Center. And the mother for Nina. Yet also, and yet do media no. As some Yankopon say Meneo enche eye ebufu. And Yabeka ebufu wasem. And you became bufu wasem. You became bufu wasem. A bufu ya dia a senema. A bufu a ye home. A bufu a ye home. Why because a bufu and your home no? Na menti was and I say mejuachinika because a bufu a ye home. A home bia a senema. Ehunhum bia edintawantawa eba adofum ehunhum bia etiti adofo e de entem na yadwen ema so ye free say obi e made mebu ofuntia no ano no but I say ka hu say ebufo nsusu timiti ye ne nyankopon e de entem enti ebebie ye twa konkre ebeko Ephesians chapter 4 the verse number 26 downwards. Mr. Ben Pacho will be an awaka mammy. Ebufu. Order for me, my boot 10 foot. Ebufu, dear beba. Name learn how to control it. Send your bear, obey me a control bufu. Me Pacho trust mammy. Mubunfu. Order for yen your Bible say, Yama ye boo enfu. Yama ye boomfu. Minkaso boomfu, my boomfu, mimi bufu. But yen to aso. Namunya bone. Order for yentio, or say ye boomfu, nemum and my yen bonnet. Ain't ye no chese a buffoni de bebo, nemum de buffoni de bonnet, babano no said, Osheni. Yes. Mumma o ya enkotomo bufuso. Order for Bible say, Emma a ria and toye bufuso. Meaning say, eye deya obi de ebese wo bufuo eye deya onu obi benya kasakasa eye deya obi beya de ebese wo but eni kwan se ewia koto wo bufuo so eni kwan se adechi wo bufuo so sesia ebia maye obone maye misofu ebone even though me kopa ne chokra mponi buofu but eni kwan se ewia de ekoto bufuo ni so eni kwan se uma bufuo na de adechi na oda na wan sori bi ma bede wo bonim me pa chocho asoma na mo obonsam kwan odo fienti ni 27 no say emaye ma obonsam ne kwan ebi efri se hu ebufu eye honhom enya be show mu a ema obonsam ne kwan ema obonsam e control enti obi say me bufu me hu de ye yo many bamos na my head, my ye. A buffo bit me about the show, so no to me kubi. A buffo bit me about shows, no to me a cassach the penny beer, a summer can no question Caucasach reno.
ɛna panyin nso betimi ebu afu no nso etimi aka asɛm bi aka waka asɛm bi akyerɛ akora eni kwase nka asɛm ni frɛ de panyin no ba but ɛnam ebufu a ɛba panyin ne so anase akora ne so nti waka asɛm ne wie asɛm so de ɛka to ntimi mfa bio asɛm ɛyɛ honhom enti oka ɛnya aba ɔdɔfo ɛma adeɛ ɛnchi obufu so obufu ɛma ɔbonsɛm de ɛkwan yɛnkɔ 20 ɛyi ne so toasome yɛnkɔ 29 ne so momma asɛm a ɛmfra bia ɛmfiri mo no mu ma ɔdɔfo yɛntie ne o sɛ obufu a ɛma asɛm a ɛmfra nsɛm bɛ na ɛmfra ɔdɔfo obie no hɔ noma ne bufu a ɔnkeka n'adwen obie no hɔ noma ne bufu a sɛbi ɔnka nkwase asɛm anaasɛ ɔnni atɛm obuo no ne bufu a otimi di watem anka ensɛm a ehia na ɛmfata ɛkyerɛ ne dɔfo ɛkyerɛ de ne panyini ɛkyerɛ na kora ɛkyerɛ ne so even sɔfo panyini kora ebutimi fu edi nsɔre ma nyina de attempt even president kora timi bu de ne butimi fu edi na bedze ekyiri ɛne ne mpanyimfo bi de attempt even ɔman ne mpo attempt enti ebufo ya ade bia ɛsɛi eniema ebufo ya ade bia ɛma oka kasa ɛho hia ɛma ensɛm a efiri wɔnom ba nyina de ensɛm a ɛmfa anigye anase ɛmfa abotoyɛ mu ɛma to asoma me ɔsofo nemum asɛm a ɛyɛ na ɛma nkɔsoɔ ehia ɔdɔfo tie you so nemum asɛm a ɛyɛ na ɛma nkɔsoɔ hia na wɔde adom wɔn a wɔtie no ɔdɔfo ntie ni o ɔsi nemum sɛ obufu a ɔdɔfo ebufo ndi ɛbɛba o ebufo ne ɛbɛba nemum ebufo di ba hwɛ wo kasa ye kakasa ebetimi ɛde abotɔre de ɛba enye kasa ebema nipa no ehra ho obetimi bufu etimi kasem bi kyerɛ ne nua last time obi bufu yi kasem bi kyerɛ me kura ese menye nipa ese menka nipa ho ese me kura menya kura nka ma mawiase odofo tio ebufu ne ma ne ba yo mame bi ne kuru ɛwɔ hɔ ebufu ba enti obane timi akase tia bema no etimi ase bema ne kwasea why ebufo ni ntia enam kwasea obane se bema nti sebi obane se bema nti no ema awarejaire aba odofo nti no ebufu obabi susu ewo baby ena obi frɛ ne se maame wo mehu se ukunu ene obi obabi ehye hotel bi enti ye fast ne beti no ọba ne bufu yi otu ka ena hwi ebufo nti akonya accident wo odofo ebufo nti obi elusu position kesi bia enka be boa one ne yire ne ma ene abusu ene mpo ena mabufu ebufu e bad so wantimi an control ne ye wantimi an hye ne ho so ya o keka na adwen kire ne boss enti yeyi na di ebufu odofo ebufu betimi ama wahwere onkwa ebufu betimi ama wahwere wadofo ebufu betimi ama wakobonsam jem efise so obufu na de koda na wan sori e osofo okọ hefa odofo eno na hia mi o our observation ye wa hanum se be ka ensem a ede nkwaje de ebebreo enti ebufu ye niam bia esi enkwaje ho de ekwan ebufu ye honhom bia esi enhira ekwan enti odofo so obufu a try ne control obufu if you say sebufu ni pa obetimi ahwere eniema enkabetimi aboa odache sebufu ni pa ebetimi ama wahwere eniema ebetimi aboa odache entodofo a wo hwem na wo time ema wo bumfu ebufu ni pa try ne control no osofo to asoma me bless you na mo ho onyankopon ho nkonkron no a wode maamo ama mo ogye da no re odofo
Bible say ema ye ho onyankopon ho konkro na ode ma yen oje dane de ere enti se bufu pa wo so na wo di atem wo kan sema ho hia wo kan sema ho hia odofo eya dia o hye ho konkro na reho because ho konkro no e pa kire se ho konkro ne ba mu a odofo obufu kra otimi ede e control no e hye wo ho so because ubufu no ntimi anhye wo ho so a enne be mu aka ensema ense ne mfata na ahye ho konkro no areho ho konkro na areho mini se ye hye nyankopon areho nyankopon kra ne bufu uko eya friends Old Testament na nyame bufu otimi pai asase na ni pewrem no asanka to eya bufu nyankopon bufu ya no kache Moses say Moses mami nku Israel for no Moses say erade me nku mu efise oku ma amama no beka se wo hyeda na do mu ba ha ene de wona wa be show mase odofin tie ne ye nipa ba akope ne tu nyankopon fo ene Moses na o de ye tu fo awuntie debia wakome tua so saa asem bia na obuofu asem a enya abufuo kra na obuofu odofo hwe wakoma ye wakoma ho adwuma aseme de mene kuku mene kuku me de oka asema na me buofu me na me bufu ade me pe na me yo me na me bufu na de me pese me ne ma anya me ho ntome odofo aye ho bone Yes. aye ho bone bompaye Minua baby bompaye. Say radi mebufu ebuam na ebufo ni ntimi nko. Buam na mi ntimi nko ncho makoma se mebufu a na nyame bua no. Ama bua hema bua nyumbi. O say radi makumen. Me de beku wo ma na makoma na ha me odofo ebia wutemi ebia wakoma na ha ebia wakoma na ha odofo ebufo ya neme bia etwi ya de mpo eba ye nipadiem because bu betimi afusa afi no nya pressure wo betimi afusa afi no nya cardiac arrest wakoma na eja abokum no ewu wo betimi afusa no nya stroke obebusa se ade ntina bufo tim di stroke ba ma mencho ma yen ko science mu kakra yen sua de kakra obutimi fusa na akoma no ebo pim ma e wo se akoma no ede e pompe emuja ne de kwa adwenim because obuofo no akoma no ebo ayese obi anya broken heart na akoma ebo ntentem na ebo ntentem na ebo ntentem na adwene bebre enti wo se akoma no ebo ntentem na supply muja de kwa adwenim enti se muja na kwa adwenim se e content ma bon se adwin bebre no na ahoma bi ate neuro ni bi ate ana se vein ni bi etia na astarte moja start enwugu adwin afina chairman owe wanya stroke odofo se utimi control akoma eboa wankasa utimi control akoma eboa wankasa e ma dofo hu se nipa we ni bufu enso onye bone Jesus odofo ebufo me yehwere ye niema pa ebufo me ama obi ahwere na dwuma ebufo me obi ahwere na kwantuo ebia no bi peso de tu kwan ebia no o kamera bia on ti ase enam se wan ti ase nti ebufu ye nti wadi nipa na tem wakeka ma adua che nipa no enti nipa nsusu bu afu se de me yama me nyama obiu ebufo nti obi ne maame ayaka ebufo nti obi ne papa ayaka ebufo nti obi ne yere ayaka obi amoda esore moda mpa ba akoso esore one na ayaka 2 months ni onkasa no 3 months ni onkasa no obi timie ne obi yakasa na nipa no awu afamo wu odofo ebufo be nko a ebufo benko a odofo ma bufo papa bo se ema ewia ento obufo so ema obumfu se ama onko bonimu ema obumfu se ama onka nsema ebe ma honkokro no ere aho enti se obufo so odofo se wakoma ne so akoma na eha no akoma eprim no akoma na eha no akoma na eha no odofo bompaye se radie makoma ye o enti me beku wo ma na obonefo makoma
yo makoma esole no bone for enya me ho kwan no de me ye adwuma no de me ka niema ense ne mfata no de me eye niema ense ne mfata no erade makoma ebua me ne siesie makoma ma me erade akoma buo bi eda mu bia sane ne ma me dane ne ma me efisi nyankopɔ ne bo akoma no one betimi ya akoma no ho adwuma mi amika sei mentimi nya akoma no ho adwuma ba metimi abompesi erade nya akoma no ho adwuma obi bia wo hwem na wo tie me ya akoma buo bi da omu ya honhom bi apa so na obufu a se wanye de wo pa oho ento wanye de wo pa oho ento obi butimi fu se wanko nipa na se wanka asem ama obi ensu a se nipa no ne ho nto no na no pemi yimpa ye hye nkom to abrabo so se nyankopon asomdwe emra wo so onyame tumi emra wo so onyame ahode emra wo so akoma buo bi a eda wo yembia onyame ensesa no akoma buo bi a eda yembia onyame de ensesa no akoma buo bi a onyame ensesa no se nyame ahode ama wo so na wentimi ansesa akoma na ebedin so betimi asum nyame ye odofo akoma no ena no pe Kristo se men kan cho se wakoma no ye hu adwuma o se bom ne obebie mu odofo se bom o enti na no pe sase ebo mpaye efo wakoma no ho efise wakoma no am wahre niema wakoma no nti oba unya wade wakoma no nti bema unya adwuma efise wakoma no okopa adwuma mpo ne eka se yebemu aketua 3000 anase bi yebemu aketua 300 na bofu no akeka wadwe na akọ efise aketua ni esua odofo enye sa na tie che wakoma no so ye ho ye de ye wakoma no ho adwuma Jesus ye wakoma no ho adwuma odofo yenye yakoma ho adwuma yenye yakoma ho adwuma akoma no se erade makoma yo erade akoma yi odofo unimo ho eche mi amete ha no unimo ho nyankopon so enimo che wankasa wote ho no onyankopon nim se wakoma no haw ba wa meka nche na Matthew 7:7 osi busa bom na hwehwe osi se wa meka nche mi ame de mehwe o saa o but wo koka chen se erade makoma nsesa no ma efi se mempe makoma edimi ko musomu makoma edimi ko haw mu makoma edimi ko amanemu makoma ema nipa atwe mu free me ho efiri se makoma no se mebufu amekika madwen echire nipa odofo enyi yakoma no ho adwuma oba warefo a wotie me ye wakoma no ho adwuma bema warefo a wotie me ye wakoma no ho adwuma na nyankopon na ehira ma wade nso but enam se oni kokko oba ni kokko bema ni kokko enti webufu na ayewo webusu bufu na ayewo na 3 months na monka se na monenam ho na beden na wonyiska na beden po ne nyame hohom etimi atra ma wade nim na de open no nsaka akoma odofo akoma no eye ne mabebre ewo huhumu life is spiritual abrabon eye huhuma kwantuo da ko meba be kansem we life is spiritual enti akoma no eye huhumu akwantuo na ede menumi no yetu odofo uwa adwuma ebia ye panyin bi wo bia adwuma wakoma nye enti untimi no obi anya adwuma the first wa fa madwuma nche se obetimi edimatem akeka wadwen akere me dabi enam se wakoma na onya hu adwuma ni nti obi aba no ojai oba warefo wakoma nye enti ukasa nye obufu a de opebia na aka che bema ebede onya wade enso so da o datwe mountains de bia o na masofofo so ebo mpaye sofo menya wade sofo menya adwuma sofo menya sei odofo check wakoma aware na wonya no check wakoma adwuma na wonya no check wakoma my god enimonyam na nyankopon dia toso na o se no na o nsankan no check wakoma akoma no check niye odofo check wakoma the masem ebewiye nyamba na suke beto aso akoma no ma ho kwan na nyamenye wo ho adwuma odofo ma ho kwan na nyankopon timi fa ne nsankan no onye wakoma no ho adwuma na insha kese da wonim enmonyam kese da wonim but enam se wakoma no aye din se bo enam se wakoma no aye din se banku ade ache so enti de ope na woye na bede nyankopon monyam edadi wo abrabom ebede nyankopon tumi adadi wo abrabom asofo do mun sa to so abompa ye hira wo saa but enhira ne ma because wakoma no e ma ho kwan odofo akoma no
ɛna no pay me yi mpa bɔ mpa ma say ade nyina ensiwe ne enwie ye ne modofo ye wakoma no ho adwuma me mpa bɔ say onyankopɔn bɛ wakoma no ho adwuma efiri ne ekoi ma ho kwan Awurade papa Yesu ma ba wonim ma pagya me nsa yi ma koma ye ho adwuma ma me sisa ma koma no odofo so bi ye obone na obufu no anka hwe no nche so agimi wu enche se wo pɛ se wo ne nyankopɔn entem eyiyi odofo obufu ahwe okasa yi obufu ahwe okasa yi obufu ahwe wo ni yeye obie no honma ne buofu a oye nsema oye nema ense ne hia ya da na seda odofo mde masem ne ba wiye akoma no ye hu adwuma akoma no ye hu adwuma na nyankopɔn pɛ so hyira wo ɛna mo akoma na wontimi enkontrol ninti no woni mapa ebo nyame hyira wa wo team na wo hwɛ me adom ninti amen akoma no God bless you. amen. Lift it. The power of God is here in this place. Lift it. Lift it. Lift it. Right, to bet me Abba Homana so 0551931931 0551931931 0548931931 ubet me Abba Homana so ene anopai 0551931931 0548931931 eno ene number say di edi juma enye asam ketu akra obo ewremo a yebetimi apeke ona bibia so aye kama pa ene anopai 0551931931 0548931931 in his presence experience. I say in his presence 2023 and ana jumedi no eba so ya fibia jumedi ya yango saba Margaret de eba ene ana okay mama enkwa homa so hello udini ba bia kase free minti yo na no pay amen Nyamesu Inshapa. Hello. Hello, good morning. Udini baby akase free. Edin Israel Kumsen akase free. Obes. Kumsi nyango ponsha ma yenti wanope. Anope de na meka nyanzi nyango ponsha no nchenya me akwa so se na me nam no sto den sem kesi de na me sha no onyamu nyina kesi. Nyamesu Inshapa ya chiama best TV ahwefo nyina ene anope 0551931931 0551931931 0548931931 obo rema ebetimi apeko na bibia so etumi aye kama pa Kevin the way ne beto so MC audio mama in his presence no baso ene awie no mienu pepe na jumadi no baso aye ngosaba program no baso pa ngosaba amemra wonchen na afei kakra bia wo kan ede afa program no ho ene awie the presence to send so far me pacho nyankopon adom bibia aye seta ye twen say 3 ne bebone de dwumadi no ahyehye so okay enti adwontofo no hwan na eba so ene awie yi adwontofo no hwan na eba so me pacho adwontofo no de bebre na eba so okay bebre mintimi mbobo je say omodo so jira so ma me na me kwa homa so hello odi ni ba bia ka free Me pacho mi jani da krope me ka se free offense da krope ma yenti offense fo nyina ho ye de nyame adumo bia ho ye ya so chiam ti o na no pay we de ya ba mo ni juma pa mo ye papa no so asi abufu wasema ya de mu du pa she say me be tell papa say on obi nya chance won preaching more my pa abufu me ya say niam bebre obi buti mi fu a ibi e boda nkra ma so na no de abo no kwase some keto ya kan say aro obi awari agua mane
na bra boy pasa nyame nhira mu ne adwuma pa moye me ka se me ka kwa akiri nyame enka mu nyame so enka ho pa da krope nyankopon sha pa 0551931931 0548931931 minimum gave bi wose wono ne bufu a otimi hwe fridge na beka ati engosaba yenhwe adwontofo no time no se bia obi ba dwumadi ne bia numbers be na won frɛ na ontumi emra dwumadi no so anaso emra dwumadi na se and 0557 281140 and I feel 053 0061 okay. So sana bani nyina yo me ankasa me number of fra obenyao guest artist omo ba dwumadi no so ebi ene hwan ahoho ya ba dwumadi no so I think say Apostle Elvis was say also Kevin fa eno so to so mame his presence na fa eno so to so MC a o mame na Apostle Elvis was say afi so kinke baby Minister Rita omunyina baby ene anopay Apostle also expectation with dwumadi na say ene saying ja special guest I would dwumadi na say call about home. Okay, hello, good morning odin baby akasa free nyankopon so ensure pa ene anope emfa emaye Apostle na o kasa nyame show dia uti no hwe in his presence ene nyame be nyame na ne man so aye ne ma insodofo baby a wo bia empire bonin se bututu anamo no ababi efi se osori nyankopon otie de osorim eti na yeyim nti ekwa sorry nyankopon eyi na ye nti osori nso so eyade a edinyame tumi na hu odin eba nti se yare bi wo so a ekọ oha bi ehawa ede efiri honum ebia o power de ebia ope ekunu ebia ope nmonyam bi ebia ope akwantu odofo oba sik umunu bompe serade amra mabehe misika meyi menwuma meto masa mese nyina no ye me hu adwuma huhumu na me sentimi nka de me de bae na nyankopon in his presence. There is power in the presence of the Lord. Inti nyankopon wo ho die na so be yo ho adwuma obe yo ho senchi inti tutu anamo ne bra na nyina yemu na emfa sida na yi emanyame. And we have a location one more time na fe yes sir. Patrol location here Afrancho. Would USA junction honomo na we bisa se page over it na sorry dan. And to do on my signboard ni si honoma Elohim Fire Ministry. Okay. Sorry na. Okay. And the numbers in the Safa to W in case we patrol number is 0544018984. Okay. Na 0557 281140. Na 0530061557. Okay. Nyankopo inshallah pa Kevin yanko birthday wishes no so na fe yen sorry so ene anope yanko birthday wishes no so na yen sorry so ene anope happy okay happy birthday kase pa enkoma international Shadrach where drama Shadrach nyankopon inshallah pa no mfamfa dumu enko adumu international Shadrach Apostle Obano so akai no kind pa chairman no send pictures no so send in the gallery mu pictures or the emame Shadrach nyankopon inshallah pa no mfamfa dumu enko adumu afen so next one nso so Matilda trema
Matilda Chema oye student ewo eye Holy Family inside eye Brekum we if one kasa unia bema eye Ejeba eye Fred Ejeba Fred was say or eye Matilda eye Chema happy birthday we student ewo eye Holy eye Family ewo eye Brekum eye Sunyane Nyankopon enshawa pa. Okay, enra da dwumade bi ekoso enra dwumade bi ekoso eye yankase sister Abigail eye odumase eye JHS omo headmaster ne dwumade a wode hwehwe so no enra ana aye 10th anniversary no etumi eba so na no kwesi ade kan ho asem na aye headmaster aye yewra aye kwaten wose oda obi bia se na nan matan konyo to ne nsa ade fra mu nyina wodo mu nyina ase se mu nyina mu gitwi ebepie mu ewo odumase aye tano odumase hene na aye yadom na onkwaso ene anopa ye chiapa afei so dwumadi kese bi nso ayade se eba so pa enye asanketo akra. Okay, ma menkwa homa so hello. But you didn't be a case free. We are the apostle number betu dwana wa friend wo off air na one no akasa yemfa ofrephobia ebio yemfa ofrephobia ebio nti once again headmaster your friend is Mr. Kwatin one ye chairman ye Kwabena Boaje ye mrantie hene awo dumase ene all chairman for amunyina mobaye